Attention TV so nie, attention deɛ wode yɛn a wode ahyɛ mu. Da biara dada meka, mese adeɛ bɛkye na adeɛ bɛsa, Ghana emu ndwo, emu nsɛm bebrebe. Ɛdeɛn na ama me kasa ayɛ tenten? University ni aberanteɛ fɛfɛɛfɛ, young guy no fɛfɛɛfɛ kamakama a ɔnyɛ hwee no, nkurɔfoɔ bi a mistake anka wɔn rebu no aku no because of sɛ wɔn feel sɛ ɔno na ɛyɛ korɔmfoɔ no. Mepamkyɛw, yɛnkɔhwɛ video no. N'ano Yawada na ɛyɛ University of Energy and Natural Resources na wɔn redi wɔn SRC week no. Na wei na mmeranteɛ mmiɛnsa, wɔn nyinaa wɔn kɔ sukuu wɔ ɛyɛ University of Energy and Natural Resources hɔ. Nti na adeɛ asa kakra bɛɛ 11 mu hɔ baabi, du nondu 11 baabi no. Nti na wɔn nenam hostels hɔ kakra. Nti baako yɛ sɛ ne yafunu ha no, nti ɔbɛkɔ na wakɔyɛ ne ho yie ɛwɔ one of the rooms ɛwɔ hostel ne baako. Nti ɔkɔɔe no, nnamfofoɔ yi twɛn na na ɔmma. Nti wɔn yɛ sɛ wɔn nso bɛkyin na wɔn akɔhwehwɛ no kakra. Nti hostel no so ɛyɛ abrɔnsan. Nti nnamfofoɔ four yi, baako kɔɔ first floor, second floor, na ɔyɛ sɛ wɔn rehwɛ baabi a wɔn yɔnko no yɛ sɛ ɔkɔgyaa ne nan. Na wei na ɛyɛ William Thompson Jr a ɔyɛ BSc Information Technology a ɔwɔ level 300 yi. Na one of the floors a ɔrehwehwɛ wɔ no, nti one guy baako pie yɛ ɛna approach ne sɛ ɔpɛ dɛ no so ɔrehwehwɛ ne yɔnko bi na ɔyɛ sɛ obegya no na ɔnhu room korɔ pɔtee a wayɛ den wawura mu ɛna ɔrehwehwɛ no, na ɔso okay, ɛne ɛbra. Nti ɔde ne wura dan baako mu na ɔkɔka kyerɛ ne namfofoɔ no sɛ akɔɔ wei ɔyɛ kɔnfoɔ, ɔno na ɔtae ba ha bɛwiawia yɛ phones ɛne adeɛ no. Ɛna Agya Kwabena, ɔmo dii ne mpaborɔ na mpaborɔ ɔmo dii ne deɛ, Agya Kwabena, ɔmo hwe no papapapapapapa. Na ɔhwɛ borɔ na ɔmo boro no na ɛnsɛ yɛn mfe a ɛne wires ne adeɛ na ɔmo de buu ne ti, n'akyi, n'anim nyinaa hohono a pira deɛ, ɔmo apira ne bi paa. Eti the other three no so yɛ sɛ ah, ɔmo akɔhu baako no, nti ɔmo nso rehwɛ wei na ɔmo te nteatea mu sɛ ɔkum yi, ɔkum yi o. Nti ɔmo kɔɛ na sɛ ɔmo yɔnko no a ɔmo ne nenam no ɛna ɔmo adi no mpaborɔ ɛwɔ ɛdan mu hɔ saa. Nti ɔmo kɔbɔɔ ɛyɛ mpanimfoɔ amanneɛ sɛ sei ne sei na asi, ɛna ɔmo de no kɔɔ ɛyɛ university hospital hɔ no. Ɔmo de du hɔ nom sɛ no, the way a ɛborɔ no teɛ no deɛ, gye sɛ ɔmo transfer no de no kɔ ɛyɛ regional hospital. Ɛna ɔmo de no baa regional hospital. Eti wohwɛ pira na wapira na wapira kɛse paa a bɛrima bɔ n'ani kora mpo a na ayɛ ne suo. Na wei na mpanimfoɔ issue statement ɛwɔ ho sɛ boy no ɔyɛ student, na student a ɔyɛ no ɔwɔ level 300, ɔnyɛ korɔmfoɔ, na mmom no ɛyɛ student no bi na mistake ne for sɛ ɔyɛ korɔmfoɔ. So far deɛ, ɔmo akye emu baako a mmiɛnsa na aka no deɛ, ɔmo adwane afiri sukuu hɔ a yɛhwehwɛ ɔmo. Na mpanimfoɔ no nso release statement sɛ obi a ɔbɛhu saa train biara no, ɔmo wɔ ɛyɛ abasobɔde kakra a ɔmo de bɛma wɔn. Nti so far de, Gya Kwabena, ɔmo rehwɛ no na ɛyɛ 24 year old a ɔyɛ student a ɔmo mistake ne sɛ ɔne bɛwiawia phones ɛwɔ hɔ no, ɛna ɔmo adi no paborɔ. Ɛyɛ n'ano Yawada ɛna esi ɛwɔ University of Energy and Natural Resources. Aberanteɛ yɛ sukuuni wɔ sukuu mu hɔ na ne mfɛfoɔ sɛ wɔyɛ korɔmfoɔ yi, wɔntumi ana ne ho adi ankyerɛ ne mfɛfoɔ no sɛ wɔyɛ sukuuni? Ɔn sɛ Ɛgya Kwabena, ɔn sɛ hostel no, the way esi teɛ no, ɛdɔɔso, nipa no dɔɔso ɛna wɔ hɔ. Na wohwɛ a ɛyɛ that particular hostel no, amanfoɔ taa bɛwiawia wɔn phones ɛwɔ hɔ, ɛbɛwiawia wɔn laptops ne saa nneɛma. Nti wotie William Thompson ne record na ɛkɔyɛ yɛ a ɛyɛ na awia na ɛbɛbɔ no ɛwɔ news na ɔkyerɛ sɛ ɔda ne ho adi biara, but still naa no boys ne sɛ ɔyɛ korɔmfoɔ na ɔnyɛ student ɛwɔ hɔ. Wahyɛ da na ɔde ne ho abɛfra sukuufoɔ no sɛ ɔyɛ korɔmfoɔ, ɛna wɔn de edi ne saa mpaborɔ saa no. Nti ɛnyɛ sɛ wanda ne ho adi, but unfortunately wei a wɔanyi card bi anaasɛ bi te saa, but ɛyɛ n'ano ɛna ɔde kan sɛ ɔyɛ student ɛwɔ hɔ a wɔn de ɛyɛɛ ne saa, Ɛgya Kwabena. Wia nti sɛ nipa nnan na ɛkɔdii saa nneɛma no, yɛakye mu baako, na wɔn a yɛkye wɔn no, wɔn a wɔn sɛ wɔn adwane no, ɛnyɛ sukuu mu wɔn wɔ wɔn adwane, wɔn kɔ wɔn ma bio? Sisi a deɛ, wɔn nyinaa adwane afiri campus a sisi a no obiara nni baabi a ɔyɛ dɛ ɔwɔ, obiara nni baabi a ɔwɔ. Eti n'ano ɛyɛ nnra yɛne aberante William Thompson maame edi nkɔmɔ na ɔkyerɛ sɛ ɔno deɛ, ade ohia ne sɛ atɛntene ɛbɛyɛ adwuma na yɛtumi akye nkwadaa no nyinaa na yɛde wɔn ayɛ dɛn ato baabi a ɛto. Na ebi akɔnɔ ahwɛ akwadaa na ahun sɛ n'ani nyinaa da mu gya, nti wotumi sɛ mpaborɔ mo bu no hɔ deɛ, ɔmo bu no papapapapa ɛwɔ hɔ. Kyerɛ mu ha yie, nipa nnan ɛna ɛboro no saa, ɛna yɛakye mu baako na mmiɛnsa adwane? Ɛyɛ saa na ɛteɛ? Nipa four. ɛna wɔde no kɔɔ hostel hɔ a wɔboo no ɛna wɔakye baako na aka 3 nti 3 ɛna wɔhwehwɛ wɔn ɛwɔ ɛyɛ Sunyani ha. Moahu sɛdeɛ video no si teɛ? Aane. Nti nipa biara wonam a yɛ ahwɛyie. Wate? Edin a de frɛ me ara nyinaa ɛne Mighty Man. Mepakyɛw kɔ comment section hɔ no, wo comment a, mɛba aba abɛyɛ dɛn? Akan ama wo. Nɛ kɔ Adɔma kɔkɔɔ no so, na fa wo nsa tim so. Wode wo nsa tim so a, abere biara a mɛyɛ video biara no, wo ne nipa a edi kan a wo nsa bɛka video no. Bye bye.